passport, driver's license, tax identification number, near friend a 10 no, or the back home, national identification card, Ghana card, or the back home, passport size photos, so the back home, na aye kama pa. A face cipher account number, eka home, account number na the back home no. So when you touch says ni biaba beka one more, owners of the bank no na owners no, a fibia ye call annual meeting and I say annual general meetings. Na ye call meeting ni ya mfaso e ba ye afimu ni nyina na ye che eno bro ni friend dividends no na ye di owners no so de ye di ama wo mo eno nti ya no ahye ne so de ama me friend penimfo e was 0501 584895 and 0501 584890 and I say 0501 633188 South Brim Rural Bank or say Obuoba me no waka say Brim Central Municipal Assembly adwuma for abekansa e wo ha no mo a ye kɔ akɔtwetwe enkomo simadu e na aba pa no pa no nkron e ho empanifo me mache ye nua madaroma mumpo mboko de yempo mboko na obo nyame adom yenso ye ho ye pa alright ade chia otie na e wo radio so timo ho se na ho ye obo na me hwe ye dia eta me dia me bia ka ho pa o there be ye be call sa pepe say me minimu say maba by 9 na was nka mo ba ha ye do what 8 something na meti he me den hu no hene ba ba bia meti me den hu kagum o se me ye den ugusu kasa sa ye so ya ba na say ye de me ba ha se me mekasa na fa ma se me beton kuku yes me kasa radio phone konkonsa dia ye ari ye de me ba ha se me mekasa nti adwuma na me ye no na bo ho ye de me am hwe wani mi timi se ho ye papa ya me be hira anyways yantin sim na fe ye hwe ne ne ye ba bedi mu nkomo me gidi se this population and housing census na nkomo no na ye be ko ho but before ye be ko sa issue no ye wo new kame ba no ho ka be ba no so ono na be take lead forestry manager papa ya so odin enti sa na so odin pa obuade okay ya woni mu na so odin ade me na me expect no do ade because me na kasa we chire ho dada I said that man time na assembly for so am time enti na me ntimo cancel mo enti say ma cancel wo de no enti na si wa enti ma cancel de no anyways yantin sim na fe na ne edikan no ya de nchia fi Brim Central Municipal Assembly ma empanifo atiefo bibia otie anopei titru yera anase ye nyina ye maame MC Honorable Victoria Edu enso mo bibia ache se ne onim no obo de bia no ene ma assembly no epese ye no ye pese omo ewo municipality mu ha no abreni abrea no ye ma omaso ete na ehu eniema aban no eye ewo oman mi se be ya nyina na beboa yen na obi asetwem ebekoye na enadwumadie no eye enipa kan ne adanken kan na dwumadie no koso no ye be hyasie adomu asuko na enam se enebre no enhyeda enso emayen ye tam no enhyeda enkonim bebre enti no ye be poso meja mekasa no ha na emu no asemfofra ba forestry manager ewa hanumo esei ono adomosko enema efi na kachi eba na yehu ne omoso ede ma amanfo enyina na tiefo nyina enti na meda obi bia se obi anhwe na so enti okay enti meko yera Ernest adofo ho na fei nia eye new aba no so ne edi mu nkomo yera adofo eja sapo mboko de na me adom boko na so radio ase yesu de yi anka wo ba yi nkama no dem saa wusu enye yi de jamia se wo sere sapo pepe wadaroma yenya ne tie sem de is it green Ghana na say greening Ghana day yes na mo politicians yes mo pesika dia na mo she da kofa se yedua nua o yo we dey sikadie we dey nua na yedua because as Ghana there omo bana mpebia dia si yedua nua kufu obedua bia nkosi hwe omo di nua tre na de ba Ghana ha atamos no su kodua bia no so amfon mahama de kra de ne yenka ene se mo so kofa bidia bayi yo ye wo de friend greening Ghana there
afi biara no yɛdi wɔ Ghana ha na afi deɛ no ayɛ soronko. Okay. Ɛsan sɛ president ankasa ɛne yɛ minister, sector minister, minister, ɔmo na ebedi animu na yɛdua nnua no. Kufuo ne Atamos ne Mahamadie no ɔmo ani di animu saa. We yɛ soronko. Okay. Ɛka ho. Yate. School for ka ho. Religious bodies no so ɛka ho. Yɛne ɔmo nyinaa bɛbɔ mu ne yɛdua nnua na botae a esi aban na ni so ne sɛ yɛ restore yɛ degraded landscape. Okay. Yɛ nsase a yɛde dua nnua a nipa bi asɛsɛ no ɛwɔ yade yɛ bi a yɛyɛ. Ɔmo de atu galamsey asɛ no. Atu galamsey ne nyinaa no ɛsɛ sɛ yɛsan yɛ den edua nnua ɛsan sɛ nnua no ɛyɛ nipa nkwa. Nti aban ne de asi n'ani so sɛ afei no yɛbɛsɛ yɛdua nnua 5 million ɛwɔ Ghana man mu ha baabia on the 11th June no ɛyɛ efie da ɛbɛyi no ne na awɔtwe ɛwɔ Ghana afa na nyinaa na president ankasa na bedi animu edikan dua edikan the vice president na him for 42 nyinaa bɛba mu afei school for traditional authorities so I'm sorry yɛhwɛ asɔre bi te sɛ Church of Pentecost also the whole Ghana no also obedua nnua 2 million trees ɛde aboa saa 5 million no a yɛdua na kyerɛ sɛ yɛade a NGOs ni nyinaa de ɔmo ho agye mu assemblies individuals ɛwɔ municipality mu nyinaa de wɔn ho agye mu nti na ɛsɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro ma nipa no hu ne yɛhia sɛ ɛsɛ sɛ yɛdua sɛ yɛka sɛ enuadua a obi biara oyi nipa ɔte asase so no ɛsɛ sɛ otumi dua nnua ɛsɛ sɛ nnua no ɛyɛ onipa yɛnkwa sɛ ne nyinaa da yɛka no when the last tree dies the last man dies deɛ nti yɛka ne saa ne sɛ nnua no mfasodeɛ baako paa ɛde ma ne sɛ ɛma yɛn oxygen na afei atwe mframabɔne a ɛnam wiem a ɛyɛ carbon dioxide no ɛno na ɔno dua no ɔtwe na ɔde yɛ n'aduane nti sɛ akɔba sɛ nipa na dɔɔso a na nnua ni hɔ na sɛ carbon dioxide no so dɔɔso ɛwɔ mframama ɛyɛ mɛka ne sɛ ɛyɛ mframabɔne a ɛnam wiem no dɔɔso a na te sɛ nipa nkwa ɛyɛ den ɛɛba awieyɛ nti nnua no ɛma yɛn mframa a yɛhome a ɛti mu ma ɛyɛ den yɛtena ase afei so sɛ yɛhwɛ a nnua na so efi eduru baabi na sɛ wohu sɛ mfuturo wɔ hɔ paa mo so na nyinaa sɛte wɔ nnua no so sansɛte wɔ dua no so a hefa na ɛkɔ na yɛ nipa na ɛbɛyɛ den ɛbɛhome nti sɛ dua ni hɔ a saa dust ne nyinaa no ɛbɛsan yɛ den aba yɛ mu a ɛno so ɛde yare ɛbɛyɛ den ɛbɛma yɛ afei nnua no so boa create microclimate condition a ɛboa ɛma nsuo yɛ den ɛtɔ afei ɛboa ma ewiem nso yɛ den ɛdwo sɛ yɛhwɛ na nsɛn a deɛ yɛfrɛ no climate change aba yi ɛto da bia wotum sɛ ewiem ayɛ hyehyehye na sɛ nke onnua bebree aduadua nnua ɛwɔ yɛ fie sɛ deɛ ɛyɛ no concentration ne pa yɛ individuals yɛ fie school mu sɛ ɛbɛyɛ a efie mu hɔ a ɛwɔ no awia bɔkora na ɛhɔ bɛyɛ den ɛbɛdwo na wanya baabi ayɛ den atena na wagye mframa afei so yɛhwɛ na nsɛn ya yehu de esi wɔ akyɛm da ha mframa kɛseɛ bi tuiɛ ama adan nso ɛpepaeɛ nnua no mfasodeɛ baako a ɛwɔ so paa no sɛ ɛboa na ɛsɛvo as windbreaks nti sɛ obiara wɔdua ɛwɔ ne dan ho na sɛ mframa tu kɛseɛ koraa na mframa no nnua no gye mframa no ɛba saa ɛnka yɛ dan no na afei ɛboa ama ɛbɔ yɛ gyapadeɛ ho ban na sɛ yɛba yɛ communities no so a mmerɛ bi atwa ne yɛwɔ nkwankwa nnua ase a ɛhɔ na anwummerɛ mmeranteɛ ne mmabaawa mpanyinfoɔ tena na wɔto dam ebi bɔ ludu nti ɛno so foster community relationship ɛma nipa ne nipa yɛ den nya baabi tena ehyia edidi nkɔmɔ ɛfa adwen ɛnɛ deɛ ehu yɛ society no sɛ obiara sɔrɔ obiara hyɛ ne dan mu obiara ampie te sɛ nnua ɛwɔ kurom a ebenya baabi ayɛ den atena edi nkɔmɔ a ɛbɛboa ya ma yɛ den yɛhu yɛn ho afei yɛhu sɛ ɛsan boa ɛma dedeye ano brase nti sɛ wobɛhwɛ a ɛkwan ho nnua na edua wɔ kwan ho no botaeɛ pa nti edua ne sɛ ɛbɛyɛ kaa ne twam a dede na ɛyɛ no nnua no ɛbɛgye saa dede no na ama community no nti we nyinaa yɛ meka nnua no ho ne mfa so a yɛ nkɔ ne nti yɛ nyinaa nim sɛ dua deɛ sɛ de wakeka ne mfa so ne dɔɔso bebree mepɛ sɛ yɛhwɛ yɛde yɛ focus no kɔ
program na mo baba beye no sen ye beye no ye nyina ye be bo dawuru se kurumu ni nyina ye hia baabi na ya ginua no ne ye de akodua na sen nete yo see ye hwe Odan Forest District na ye hwe 7 political districts assemblies no mako enso enti ehye ya ne se ye wo de fe ne distribution point ho na ye di nuaba ne bekwa kogu na nipa no akọ akọje ebi dem di kind of request ya den aba so on fa audio so my kwa na dani du na akọ ha ebetimi ama obi nti distribution point ni obi wo Achimodan Forest District office ho ukọ suaduro this assembly ho so aye obi achi ase ebi wo ho ukọ Achimansa so ye obi wo ho afi ukọ twe so ye range quarters ho so a also distribution point ni bi wo ho brakwa ti samia me nyina so obi tu anama no okọ ho a obenya ceilings ni bi na wide wadua na odan de ne ye ni ye beye district commemoration tree planting no ewo Achimodan secondary school ho na empanyfo nyina ba kohia na yewura ye maame MC wadi anim na yedua nua MP so ya honorable Kwesi Akwaso ono so obeba na ono so aba na yedua afi di party two heads of departments ye ni ba kohia ho na yedua nua eye fiede ba no na otwena no pa no nkono na yedua nua no afi enu achi so individuals no obi aba obaje na di a ode beko ni fi no akodua nyese ye de ma keke ye registration form of ha ye de ma wa obetwe odin obetwe GPS address e form no so a amase ye pese ye behwe se wadua etimi abehwe se wadua edua no nti ye de ma wa ebedi achi ya behwe se wadua. Okay, nti wadaroma eyedua ben take eye sapele anase ye wawa ye wo nua horo bebre enua no ye wo de eye shade tree no pese odua wo fie be ma wo ba bi enwunu e wo fie ho a ye wo bi ti ye wo kasia wo ho ye wo militia eno no eye shade trees na fe ope de ebe timber so a ye wo emri ho ye wo from ye wo mansonia ye wo wawa nti eno no so ye timber trees na ye wo ornamentals no so no so ye benya bibi te se bohenia am say eno no enye nnua eye etimubo ni din wo ye local language nti se nnua ba ni nyina bi nti depending ne wo de wokoye no oba ye be ma o silini na ebeboa na dua akra ebeboa na certify we need the order kwa akoye no obetua na mo de money free there be obi ya ntua hwe eye free aban de che obi ya free ti de hian so ba ji eduaba no na ne ye ka ne say yes aban akoto aban atobi na ya so ya raise ceilings bi oba your office ho a your workers ya raise a lot of ceilings ho ya nka say ye dua bi ho a obi asend message aba say Ghana no ni free e free pa e free isa free ni e free tu ko ba bi no bi so ba ji usika me ya so nte okay because I say nansan mu ho ba bi ya ti free bi sa akire na dane ma abontina ama omo send message abasa no okay enti ye be se ni dua na se da ben ni dua no nature no e free sa amre ko yin bi na ye be start ache se nyame ya adoma eye memenda e be ni Church of Pentecost okay mo so mo de omo hagejuma di no mpa ni ombe hia na ya kire omo ko omo fa so ombe dua nua no na ye de omo de ama omo eno no odan area no ye mo omo 13,168 ceilings omo ko dua won so sorry asase so ene omo mission houses no so nti eno memenda e be sha ase na the following week ko no se ya start your distribution of ceilings into ko Miami bobo eni nyina okoba ko to and range managers and supervisors and forest guards na obabua ama waje ceiling na wakudie wadi akire akohwe se why den wadua okay and wo forestry commission de mami sa o sa asemi se adwo nnua ne ho ye ne ho ye pa nnua ne ho ye o mo ho ye on okay nnua ne ho ye pa ono nnua ono anka se nnua ho se adwo oh yeah me wo fa me hu se yi o sha se a no ma boys no youth na forestation okay mo so ye adwuma okay mo ho ye se ni tem bisa no no ya we ni tem bisa okay nti you right say bibi foforo how bit media ka ho na se hwe ni ho dia na me nko yo enti the ebeka ne se yebesere se obi bia ede ne ho beje sa adwuma die ya ye bedi e wo Ghana ha nyina odan so ka ho ne bi
Sanse enuadua e won fa so bebie se medical den abobona ne e be se ne se obegi dua no so a bo modern so obe den obedua na fe mesre se ye nua na ye dua wo ye fie no ye wo de fa ne pruni eduru ba bi a ye je dua na mani nyin buro so na fe aye trap death trap ti be se dua no enyin eduru ba bi a wa ankasa no unim botaye ntia dua no the best so obetwitwa so kama na ankoye ade se nsuo to amframa fa kase ebebubu the best se ye ntwitwa ye nua no so kama na ye nhyeku no basa ama ye kuro no ye den ye fe nti kakra mekane okay na we na obi nso kra ka se ye person ka obi a get involved there na o senka ye de ma ye di nua ne ma assembly members no because some no more localities ho sene be yanka obi ansa be ka bi eno man factor ne sa the ya ne say ya de ko this assemblies nti ya ko ho a assembly members na what this assembly ho oh okay nadmofo so GB okay a lot of individual nadmofo de no so mo ya na you say assembly members ne de omo ne omo electorate ne na ete community nim nti so omo ensa ka the possibility say omo locality ni so nsa be kan ya na high ye pese ya ye di akiri enya ade say de akomo obi ni akoda na ye hu ba bi anua na ye den fine because we are going ye dua bia wo de be ko bi obebu hu nkonta okay program no course na ye send data ko national center okay by the close of the day ni ye be hu number of trees ye dua nti ye develop electronic software or wa yeah distribution point oni pa ne jepe no asende nti mo track it yeah track it e we database eh mo yade mo just ambulance fo yi ya di BP cement ya yehu ba bia ne na mai mo yade pa this are the djuma di nti ye pese follow na ehun se nua na e ko na track it so by the close of the day no ye be hu nua dodo at the whole Ghana ye dua the district bia de ne de ko central database omo e track hu within that day all right yeah that's be Yera Ernest so Yera Ernest and a manager wo Brim Central Municipal Assembly Forest Commission papa no iska wona ho Yera yawo obo over to you baby ayadro no de hin na mo nso mo de to so aside obo em say ne ye de to so no enipa ne adan a ye be kan no omaimu na sene ye nyina yesi enimu no dwumadie no ade a ye encourage obi bia se ode ne ho be dey ebehiem eno kwa nsi ye di kan ma foundation da ntom ya aware enti no ye be sre atiefo nyina se dwumayefo no nso a se be rewura efiefie mu akenkan adan ne nipa ne nyina nso no entity ye se de omo FM nyina so no dwumadie no ahye ase okay enti no nyame adoma 13th June pepepe na omo be hye ase akenkan adan no enyina okay ye besre obi bia se adwumayefo no omo ba be rewure fie mu akenkan ma omo kita won ahyenso de won ID card ahodo wa atade a omo sha eche se ya Ghana ama wo mutumi se omumekenkan nipa ne adan enyina nti yehye timemufo bibia se wo ho no mo na se adwumefo no eba ma omo akwanya na ensem bia ombebusa wo no nyabotre na yi ni nyina no enye ebufuo kwan so yesre mo a se adwumadie ya yebedi no ebeboa yen amenya emfaso enema bibre se adwumadie emfaso ba akwa empusisi ye koma ye nyina ya asese ya ebehu se sisi ye ba mobile phones ay common sisi o Ghana dodo na ura every household bia na dodo na use phones wo ho ye geda sa data we nyina e be hu se ba bia e bia obi use phone e ba ni senti na omo use phone se bi se bia ye sika na omu nyanto ana se ana se internet connectivity no ana enya ana ye be bobo we mu nyina ma aban ye enhyehyɛ ahodo policies ahodo a ebebo obi bia ma wasetre maide etimi akonkan enunti ana ye di se adwuman enti yesre obi bia so die se otimi boa na ye de ye kan no enti yesre etiefo enyina obi a modern se obe na famu de ede aboa na adwumadie no akoso totin yeda munyina asi okay nti mamenko Yera abodin when you are dealing with the
Alodina Abolunga Ewidiba. Jesus. Oh. Alodina. Last when him say if he has see and I'm say Jesus one here Obuoba be say Odino. Essentially yana mempe me ho asem na mama wankasa waka no. No. Thank you very much. Okay. Yo na dia ye ko hwa ade on our IGF sky ejiji no. Na ye ko poultry farmers any livestock farmers no. Na poultry farmers no. One wonya poultry bia na wo above 2000 birds. Sika says utuane 250 Ghana cedi. That's 2021 year fee fixing resolution. And up to 2000 so you're 200. Okay. And maybe up to 1000 birds 150 and up to 500 100. I knew your poultry farmers no omode no. And livestock mwa monya ntwie nwan mponche ni you know. Very large farm. Yeah, category into A, B, C, D. Very large one. Or very large one. 1,500 a year. And category B, no so large. I'm say 1,000. And medium. That's below above 1,000. Above 1,000. I know 200 cedis. And category D, no small size. 100 cedis. Now, meanwhile. The entire can say no revenue collectors now more for more issues can be concerned about this poultry farmers and livestock no. Now fifth ya in such a way that yem per se basis you be no say be a best no more than 2,000 now 3,500 will be an there 2,000 per no you can pay the same amount until yem per se basis you be until na ya categorized into A, B, C, D no. More to the point revenue collection ewo Brim Center and answer district bia no before assembly bia ba embark revenue collection bia na achese wonye o data concern about niema awo kwa kwaje nti sa poultry ne livestock we no ya call round anya data no hu say e bia we best na wonya no above 2,000 nti wo fees this is the amount I will be tria and na ya ni say nti say e bia ya offer revenue collectors ne ba na mo say amount say no be tria so won tia say then you have to come for clarification because ya mpese e be sisi obi a wanyan nkoko anase mponchi ne na ntwie no ana mopo ye ka ne say no stray animals no still ye bo honda ro environmental unit ne ye prosecution unit no enche when the bylaws is finally given or gazette be issue kakra bi na ye pese clear we are the arrest ye ba be start nti mo amwo mponche nwan mpraku a moja omo nam abonte no e ba na start chichi o ma I don't want a situation whereby na omo de pressure bi abeto office no so adwuma yan no we are not obi bet na was say ade we be yan is mo de party be shishim no we are all technocrat. We are doing our work. You see, let's assume say adiachi krana party A and party B kra ni wana am say as assembly still runs and your staff and your we still carry on our own duties. Until we know that we have nothing to do with party or party A or party B. I know. Correct. Until the end, yeah, baha. Who say party questions be an answer. You see, judge politicians. So they have been groomed for it. Until in our IGF no this year from 2021 beginning from January up to date no. Collection now, even though I was trying to get the actual figure from January up to date, but performance no is a little bit yakwa achikakra. Na nini na say collectors no they are facing some little bit problem about collection of revenue no. And yesre Amanfo nyina say collectors no problem is about revenue collectors ekwana they do complain. Figures no or amount na ebia revenue collectors no ye de omo de ama omo no omo ntiase but ye de bia ye can say revenue collector the bill ba na ntiase a if he's not able to explain to your satisfaction the best in Obuoba office now what now ho say me de ntiase say me ntua is also against the law sure nti yesre nti ama some challenges be eba you say last year ba be di nkomo wa no ade chia na bebre ba office and seek clarification on certain things ya can we na some of them paid there nti say revenue collectors no maybe wa baffled
you have to pay 100 Ghana. Na bia this year what they buy and you have to pay 150 Ghana. Ebia won tiase. Ebia an explanation to you no, you are not convinced with it. Well, the Oba officer will explain why it has been increased to this amount. And a daily tone so yegusu. Education is still going on. Saturdays and Sundays and night collection. No? We are still informing our citizens. Our Brim Center so say omuntia daily tone. All right. Because I don't know intimi. Okay, yefa commodity free 910. Inti me so me pese me ho be kodi mu so me ho be di mu. Inti exactly 9:40 pepe just 30 minutes no. Aso inti sa. Yeah, sure sir. Me pa chwan. Me fa 910. Senka mo fa 9 pepe panke di C30. Inti no. Okay, ebia now time now fan feel phone so but e buy na we nya sanete. Mayama atiefo nso kwan na bi obi wa asem ba ko mienu bi ensem a yakan nyina. Opese ubisa mo asemo a obetumi abisa 0201944485 and 0554820910 yedi ka di nkomodi free forestry yura e champon edi kan chia mo de nchia free assembly bremo se de bi oye no na yura Ernest enso so edi nkomo fa nuadua no ho ansa na yura abodinga enso so wode eye to ene eto nso edi bam e ba so wa se mi bisa obetimi abowram sisi ya 0201944485 and 0554820910 okay me pa cho ya mo acha no pay unfortunately went me anyina so obetimi aba 0201944485 0554820910 Oma ho ye hana abure mu a ye be fa wo. All right. Inti yewra abolunga everybody. Ya mo acha no pay. Bacha me jo so mama duma pane amoye. Joyce ni ana. Bacha da mi ga se subua. Subua. Yo yenti o madam. Bacha mponche na mo bacha subua la ka ho na mo fa mra hawai. Tenka mo fa nya se sere mra ha. Mponche haye. 24 hours so for to go mponche ni nya be me bro be dua wa fuye mu be kira be any few na so for mponche awi so nyina o ka kan na obose ti ho owo ni be be ese meje ho enti asubua de je say asene man so across so enti mpanimfo nso etie omutie yem pa enti omuso be ye ho bibi why yeah that see bebre mponche nsam ne de o se wo kan na no papa ba ko se me nkan kire mo na mo mpe baabi ma no nso nkonye mpraku ya mo acha no pay hello okay wantimi anyina so obetimi asan babiom all right hello yes sir ya mo acha no pa o nyame adumo na nso na mo pa moye yeah that's kudani but what can I say? Oh, okay, boss. Appointing some more moka. I'm na me so ewo ohima online no e bulu ye dia no omu di kende ku e ba yi na omu se no na nyanka sa me no me obedu fu ntimi kwa no ma se no nti se na mo dia ba no dia me pa mo to bibili mo kana mo tia se yesa e kodu na so mo yesa na e de be ya san boni ne beba yes mo ate na mo kana amo paniko no hwe na omo ye na asomdwe embra bebe yenso ye da se papa mponchene de om ha adwen ama saman kra de DC Wilkinson auction wo mo e pa cho ye mo achi no pay ye jada apumbo ko de ya mi ado adaro mai fana kasafi pacho me kasafi afelo yenti we me pacho diano efie nko ana se nwura mu kan ho mpacho manager wa ha wa chura to ho be ansan why ena mponche nso atene ya momo den mela na mumu jinsa moni wa tani kuro ni mododo yo yate manuel ya da si bebre na se mponche ni na mkuru mu nyina mo hoye mo hina muntumi nkan you Wilkinson wank wa auction wo dada kra me pacho ye mo acha no pay Joyce ni wa hu
Bachai. Thank you. Yenti we. Yo, Madam Sinedi Mapa, Moy, Obuoba, and Mishra, Amen. Rakitua, Sawi, Ronani Pinfo, 2 Yo, no common sense. Then cheer some. I am allowed one. Now they were then cheering hard, Jane. Me see only 3 days na me kwa ko pijapa ma me bi di na hwe no ma enya sem kitwa enti bi tata sa na ntwie ni eya hefo na ntwie a amakofa esirimfo so mo hwe mo so a Joyce Joyce yeah there be wakofa omakofa hefo esirimfo there be ero di asa no odin dodo I know what they do. Why? I know what they want to sign into us. Thank you. Omunyina ye Ghana for why? Sir, yeah, that's be. All right. Inti air course and the fancy honomo. Inti yera ose ohima lie. Okay, back waba. Ya mwachiano pay. Ejo opene. Wada romodin bebe akase free. Ase from Kobe me taxi driver. Kobe into you. Me patrol we been a imagine a person be separated in Obuan Kaka from a subwa de beka mansu eke e hono. Omu bien we bi okano e okasa no so tre bibi say nua wo fa hono e boa ma de yo e kofom. But if you subwa de ba eke hono omu twenua na wo kwa no nyina obetina chire mu kakra. Okay. Wate ya da si bebre yentumi for fref obi abiem. Enti ma me sha sem fam free manager ho na on answer sa question na question na obi di kan bi sai no mfa no nso nka ho manager yo am say me fa akwa no so no me so matwetwa duani bi wona ebi wo ho a the reason to matwan say high tension line na mo ti say ye kesia na say call line na say be ha line na nsu no to a ibubugu line so ti ma light na ye den edundum ti eno sa na ba ese ye den twa so nti na me kire ses me kire mu na me kire se dua no si dua ye hwe ba bi ye dua no menku dua o light ahoma ase na se wo dua so na ye light ase bon modern so man dua no ye de enyinye kese na enru ho na obetwa so ti aye tietia na amache e wo ho eno nti na bia omutwitwa ase na mahu na afi no obi bisa so se dua no ibetuma dua wo fo e ka ho pa ye wo trees on farm ye encourage ye farmers no so obia especially cocoa farmers no se no kwa yo program be under the red plus na so dua enua 18 awo cocoa farmer ye bu ne se ye kwaye zanse wo nua 18 wo 1 hectare of a cocoa farmer na se ye forest nti ye encourage farmers no so bia be dua nua ni bi awo ni mfuo mu na aboa na ya fight climate change no. Okay, all right, any na ni aka ne ye yura asemu ebia no akobo bi dina se obi friend na o complain say cattle na ntwie wo ohima area ho edustro well noted you do officer you be di akira hwe because me ankasa na me hu ye me nko so it's a complaint that has come so ebe hwe yati and spray animals in general no say the ka no exercise ne start here ana the owners of the animal see at the moment aboard na mabontia woni owner na wo chini wi a ana mo hu owner so the exercise na start here all these things will stop I'm sure anything na e ka say from now no o ma mo nyan sa mo nyina o mo start pepper bia o mo de o mbegu especially in brako ni mponche so from now no they have to look for a place o mo de o mbeto enti Catherine there we said they make kind will take well noted ye behwe na yeah, dear Chirafia, what is going on there? Yo, when na enkra me so me de ma ana se kasa me kan etwa to no ena say yesrema say population and housing census no emfa so ne bebre yentimi mfa de kopɛ enka ni nyina entinya me eya adoma ebre no ye be cheche mu na obia hu ni enti say dwumadie no ode ne ho eye de ewuram na ye besre dua no so eduru ho no ma obia momodin se obedua bi na Ghana no afa ne ntamapa efra ya da masenya mi sha dua no kra de yen so ye hia bi nti ya no mabre bi ya te be bre bi pa aha mpatwon ai oh okay yen so ye hia bi nti ya mo mra na yen so ye nua bi mfa ye dan ne ho
dua bi afa dan ho saa ya me de beba yate ye mi so de beba ya Judy na yewura Alodina uko school mu ye quiz won oh yes now we timekeeper on why you be that pa because microphones when you are bia obetimi akasa baka kebia no time no because time na ya the man no me just make sure say na me ba cho enso ye what's your time now from there your be phone? make no me straightforward wait I correct there I correct there what's your hana cry in fact nti aha ne saying 142 I just say you 3 minutes okay madaro mawedia mame nsuma mpani nsuma mkwa na machi ya mame Victoria mame otie pa otie ye be chia no so ye do ye be border man ye say hey obo se nchia because adwuma pa wo ye nti wo se wo chia pa ye be border man yo all right ya na machi ya yura shedra ken so oh yes Shadrack ye be chia no ne ho na emfa ne kakra emfa no sanka ono buy de anka nenka metua me basic rate oh na unti wonu di hon de otua there be ono ba metua da obeba metua otie tinya oh na sabe bisu otie otie nti opeko nka ncham se sisi ya ne ho ato no omra sama se ne ho mfa no nti omra meje wo se ne ho mfa no ho mfa no ade me sisi nti sisi ya otie yen ya mesim oba metua no opa won so de mra sisi ya se ne ho ato no metua ma no okay mama okay for madam asibi yes that's yankopo ya do next week yo enti manager ni aye de se ne sa anya ama so no no me kwa bi so okay Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkan 93.3 FM Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkan 93.3 FM ahinkan ehiasem ahinkan ehiasem Afeidi ya maji meniso obi amfa ne Bible ya ba ahinkan ehiasem 14 ahinkan ehiasem ahinkan ehiasem Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkan 93.3 FM ya campaign to the workers power Sheba eti unya tini se pene ya henkere hiasem ene ede to aso dia mamo live on henkere 3.3 FM jumedi ne ya Maakye NDC 10,000 na nova ene ti anopa me cheche amunyina biom akaka kra bi ne maso so na ene ahenkere hiasem no ye chechire ede akohefa ye de ko achim abenase for anopa mi mamu good morning politics way me yidi samo ye YB Sport biem ya mamu nyina good morning like them the shots alaji asuma banda wapane ho asem wapa akoda ne mbwedi no hwe manenko ye chia nana awowo ho dala de hwedi ose meje mahamadi on wini meje taba aba asamko obi ka tira me se me voice nye nti ya omoto nwum na ma me ntubi ene me se me ba henkan ha no ma ntro application ama se me ba ba twia nwum to wa ha me di application ba se me be adwuma me de me voice be kasa aha eni ti ya no wati ase dia ma me eno no eni ti na no pay ma me ntia odefo boame ankra okumkom nana won kwaso sanso na nana mo hemfo amo abenase nyina ma mo nyina che mo kwaso me giri se mo ho ye assemblyman awo ho honorable Evans Dakwa ye fra wo enso ho ayedin emfa ahokere meka nkwasem ati ase uni sika no obi e de champagne hohoro ne nsa o si wonim ne ni sika ye masa mfa pressure mekeka yi nto ye fra ne nsa ho ayedin anopa me chiachia mo nyina ena chairman anim ye tai fro Elder Joe
chairman anim ono and what that committee no omo hwe say yebesi Abenase police station no on da no me ma wonso good morning na enne no me baya na me say be ball ma baso oma ya ade enti you can join us on Facebook. Join your Facebook sisi a na oma se foundation ase Abenase police station no na we no oma se foundation ase a me bo ma baso no enka hwada me se anya de ba de enka foundation ne ho e wo se musiwie ni ya commission na me anka samiti a me cha mu ba ho so what I say I was saying tia me cha mu ba ho nya say ye tia ne ye ma baso mu ya ade mu yes papa e beka e boni e beka ndi say e boni na ye benya energy dia kasa ama nipa nyina hunu se de ekoso ne nya eye nso a wose sa energy kro no a ye san de kasa mu ya ade eni timi bɔ ma baso empanimfo firi wo hene so wo hene mpɔn a wo ho therefore bo amiankra na na okumkom ifiri wo no so Eddie besi the last person more say Abenase police station no enke ya fa sabu akwan no asan ba back no Nyankopon hira mu nyina na mom mu make sure say dan no ayesi ni yebesi awia boso apenti adane ani dia sha posifo nsa na megiri say da yebesi bewie no police commander chief superintendent Daniel Amwako onu ankasa obeba ho no oba nso a chief dey say mini chief dey say ba fane form into oba metini ka ni mu pen ye dey aba ho ni abe commission edan no enti mu fansi mu tirim say edan no a mo se foundation ase a ye bo mabaso no enka ho afori ekura no ye bebo kuromu ni nyina mo nka nkire me wo de edu time person mo ba afori am meka nkire me meye hu dede wa ha no ama mo atuya de ama mo announcement no meye atuya card e wa adwuma mu ha de ama mo na we ya me sacrifice na me ma nipa nyina hunu se mo ye adwuma pa na foundation no afro duru ba bi na ye de agya ho ne abandon no se ne ye abandon project wo Ghana ha no mo basa no ene ka mbete mo dwe kano kore na kire wo tie obi so dia say ene mo kasa na mo tia mu na ka me better na me ye Abenase for mo police station sa ka me kasa tie me kan ayi enyame adwan kire wa no pai say Abenase for ya ade mo police station no ma sase o musi enti diaspora afo no mu tie me ne mo hwe wo Facebook a this is the job that has begun our project ya mwankasa and amoye se mo beye no the people are doing very well mom krofo no amode hye wo nsa no omo bo adwuma ene enura sei we so hanu ya so abirika obi ade anije ne ahokeka wo hwe sa enthusiasm a wo mo de ye adwuma na you could see say ahenka na fem ya ade ma mamu a enka sika bi ya afasabu akwan enka sika bi ya ira ye enka sika ne ira enka ira ahenka ma ya ade wo di ahopopo ne anije ade si dan no and am say mo ye correct nti anopai ye bompanyimfu abaso se mo ya ade na sika no ya fiaba ne ye de ye adwuma no ye physical and tentem kora ye fe bae ene se ye de ye adwuma no na adwuma ne ye de be ye wie Abenase police station no ye be si awie aboso adane ani e de ama posifo abetena ho na se daate mene na machire wa na obi gume so matimi atumirika akowura Abenase police station papa so papa ngoma so no enye na numu odew ni yie mu ntia nti kan ye kan sei no me busuani bi ante Abenase na nso so yesi e ka to ana kan ntire ana e kan ntire nso ana ka 20 enu nti e na ama no pay Obuoba ma no dem Abenase police station yesi di besi awie ewo Yesu din mu jemeso amen jemeso amen
or Jemfi, Mesrawa, Namia Motin, as usual, na tankada. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo aten ediba ahinkan 93.3 FM. Enti anopai me ma enipa bese enum kwan sanka menya enipa wo mo abena se mo frɛ yank mani beje pa ne ma bi so mo say how do they feel sisi ano a police station ni ye simpanifo ani abre obi a we so ha na nanom so so kyerɛ wodo omo te sɛ obi a involvement ni is solid, cooperation is solid, no. How do they feel now? Sisi and how do they feel? This is radio, and radio adwuma ebi na eye. Adwuma was a radio station eye ebi na eye no. Enye se be cause sign this ne MPP abeka omuti abomu anopa we radio no so. Eno ne adwuma no. Da bi omu ni hwe de mayen. Anopa me mo ache ode sheba. Halu. Wentumi anyina so. Utie ye na wa abena se afrebra. Ena wuni abena se kra no de wudi wani kura ko hu police station no afrebra na be bo maba so. San se sika di anka obeka. 0201944485 0554820910 0554820910 and 0201 944485. Yeah, mo atiano pay. Good morning, Obuoba. Yes, madam. Udini be akase free. Thank you. Yentio, Abnasi post station is an echo. Oh, my idea, Obuoba, so now the air can say, oh, my, the shot of my guy. Oh, I don't cry on Moboa. One more sass you be many tiamu be ye. Why? Aha, into also so say nsuo na waso wo kode koboa wo mo anu akobi na de aboa wo so ate. Thank you. Aropa ya mo ate. Mejo so. Odi ni bia kasa free. Me den de oyo body share Kofi Watin. Dodo na ta frame star B make kasa free achem Suedro. Thank you. Yentio. Madam Asene adwumapa mo ye de aboa kutuku achem ene ebua pama. Yeah. Suedro district so omudi dwuma bi ewo atem Suedro adiemla ne babia ne hankwanta hono mo na omo hye edan na te no be ha mani abebe se 2016 mu hono mo a se na omo start se dwuma di so omo si DC Bangalo ne Bangalo be se na NDC aban na start sa project Boni town na obi nso gina so why ọmọ ayẹ adwuma na ba beti mi nfa ne sẹ bẹ sẹ bẹ 80% asẹsẹn ọmọ agya ayẹ sẹ adwuma no asa ato hɔ nom na ɔmo asa ahyɛ dwumadie foforɔ ase na ɛno kora mpo na ɔmo yɛ akɔ bɛ sɛ 90% ɛwɔ hɔ nom no na me nko ama deɛ boro m'adwene ne me nte aseɛ so enti na nka mesrɛ wo sɛ na nka bɛtumi ayɛ nhwehwɛmu ɛwɔ hɔ nom kakra na ma me na nka adagya na nka yɛhu neɛ kɔ hyɛ ebi a okay yate okay agye wodi mede me ho bɛgye mu why Udini baby akasa free. Maakye. Majo so me de share. Udini baby akasa free. The dia de na obriko. Nana yenti o. Nja say wodan. Yo, yenti we. Obuoba. Yes sir. We dey enya abna tiatem. But the hu nya de reka. School bus di tractor for school bus di. Farm plan. That's the man. Mama ye twenya ne nkata kofo yansa kana ye dada enne me gina ka price pan so aka ye do tambu deche amoka ka tie white bi yes rema me no but for mo fa mo ne na mo ka san krema on te so the bit ko no what okay yate all right inti na eno no me hwese me fa ofrefo no twa to kra ya mo achi anopa yi udini bebe kasa free ekeme kwa na me kasa si aprade yo kwa ku yenti o ya me sa aprade means no how kakra me pese oboa me kasa aprade police station in Shupa opani un tumint now no mo so mu ye police station ni bia ma wo police station afi baby na se police station na akaho a omun to aso nti pesa odu hu di mu na o tie na o hwe na o kan bi maye na okay posifu
Okay, yate yeni bedi achire di ama pa. Yemfa ofrefo bi abiem yedi dwumadi ni di si ha no mo. Me no ka say kwaku enin kusibu adumatena se a ode kasebo taw toa so ede ama yen. Yedi aseda be call dia ma odi ankan Kwame Yeboah, the international killer, abubunua the abo zegeman original. Eno no. Ono ena odi yen achi bobo ya baba sa kire se mo famfa ne de fa ha eye kama na adwempa hini Kofi Mensa ne wo fie ha no mo a course ni nyina ene striking force no so oye ne kama ne ode ya to Facebook ene YouTube enso ye Kwame Asante Nyankopon ya adom a ekira se Yesu ama ye besa na hia na ye de osomkese na baba to aso me wo frame Obuoba Ofori Amanfo kwaku enin kusibu adum enso atena se kwaku to aso mati nondu pepepe aboyemo bibia chima na kwa baduna sisi otie ahenkan 93.3 FM dia du soy kasebo chewene ye kasebo mako mienu aka no nsema do beto mbi enie ene ye beko apolizevo won mu chema omo school den aban ni frase so si wa fimpinu ne dunsiam no sesi ajasinse mu won mu atomani afri so ene won mu ayare sabie ntomo sese mpenfo mehwe no mu siesie emfama won mu kane se John ne wato nananom ewon sedo na eden na ye bisa se den na o kai edifa se John ho enam so ye befre NPP amanyo konum mpenfo bi na ye ne omo adi ho nkomo achim ofori kromfo nkwada tiduase enesuade ye befre assemblyman ne asanso ene abankra tipania Owo Brim South District edi hunkomo dwamna kromfo se won mu hia ensuo enu nti omo de adesade ato Achimansa District mpenfo nim se won mu hwe na omomo mu bi sanso ene ye bisa se dabone kra edande dabone edande edabe ne efa nkwafo matema boabo enu nti ebegina so ne afre aboabo kronti hene na wakyerkyere mu emfimfi mantemu ena won ma yempesempese ede atudwa kyeremu a ensusuye ne ade ekoso Achimota Court ene de enkwada ye mu no wonum so de ma no atum ne de ne na ebebrewo atiwa youth ashebo se galamsen wonum na beboa am yetu ase akura e de free atiwa empeso aso ene ewiembo bre nso ye de bebrewo ewo ye kase bomu sanso na pomdinsem no ye busa se ye wo obi na se bia ne ntutuye nkoye ene enuoma odo bebre premature ejaculation ne nuama ne odro eden kra na de sanuoma weba yebe janso na ne yafre abenfo a doctor mpenfo na omama ye nchirimu enti ne ensema do beto ye kase bwa odom no en mabobo ne tew e dia ma on mi din kwaku anin kusi bodum aka meow mid morning etwaso